Na as usual anɔpa yi twerɛsɛm a ɛda ase ha Zakaria chapter 8 verse 5 and the streets of the city shall be full of boys and girls playing in the in its streets. Mɛsɛ meka twi no kwasi meba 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 mɛsɛ meka meka twi no kyerɛ sɛ ma anɔpa yi ɛda chronicle chronicle anim Zechariah chapter 8 verse 5 ma menhwɛ twi no ɔse okay ɔse na mmarima ne mmaayewa bɛyɛ kuro ne mmɔntene so amaama mm. Na wagoro emu mmɔntene so. Chronicle fo. Ɔkasa kyerɛ paa o. Dabi. Ɔkasa kyerɛ. Dabi na wei ɛkyerɛ sɛn. Ɔse. Yɛayɛ demonstration awie na bɛka bɛka de quotation wei bɛto sɛ yɛkɔgoro mmɔntene so a na wɔpɛ sɛ. Okay, nti the Chronicle anim hanom General Mosquito on jolly ride as NDC youth sweat on the streets. Wahu. Yeah. So ho bana headline a Chronicle san so ɛde ɛbɛto nti wohwɛ anim hanom a Owura Johnson ɛsɛ edu nketea ne mfoni ɛda anim hanom a wayi ne ti wɔ ne kaa no apampam wayi ne ti wɔ ne kaa no apampam afi agyeɛ gye gye wei. Wɔyi ne ti wɔ ne kaa no apampam a mmabunu no nso so wɔn ɛbɔ gye ne so wɔn bɔ gye ne so wɔn bɔ gye ne so ɛno ɛwɔ anim ha saa nso ɛna Chronicle anim hanom yi ara nso wohunu chief fire officers driver defrauds 235 persons na kyerɛ sɛ chief fire officer ne driver ni ɛna ɛɛ bra mɛfo yɛbɛfo adwuma ɛwɔ ɛɛ fire service mu bra maame sika yɛbɛfo adwuma wɔ fire service mu maame sika yɛbɛfo adwuma wɔ fire service mu nipa 235 ɛna wabu wɔn mo ɛɛ sɛ ɔno na twi panyin no yɛkeka sika no nyinaa bɔ mu no 655,700 Ghana cedis. Wow. Hey, pade egba mi. 655,000. 655,700 Ghana cedis. Egba mi. Kwe. Ah, ɔda so twi papa ne deɛ. Ɛsɛ wɔ yɛ anoto ada hɔ yi deɛ. Ɛyɛ asɛm o. Ɛbia yɛmfa Daily Graphic no ntoa so. Daily Graphic deɛ ɔbɔ krataa no ɛno anɔpa yi deɛ ɛbɔ anim wɔ ha nie kɔkɔɔ ne black ahodoɔ ne nyinaa sɛdeɛ deɛ ɔbɔ nkaeɛ no adi kan no March for Justice ends peacefully ɛnora saa berɛ yi na kyerɛ sɛ ɛyi Pablo wɔne ne mmeranteɛ mmabaawa wɔn nyinaa sɛ nneɛma nhyɛ da nkɔ yie nti aban n'ani nkɔ hɔ wokɔ page 16 a deɛ ɔbɔ krataa no de aba page 16 ha yi ara nso yɛse fangoo no more ɛwɔ ɔman yi mu yɛte fangoo so nso Na na mfiri ano ɔmo nte so ɛ. Ɛno ne asɛ sɛ asɛm wei no deɛ hmm gye sɛ mpanimfoɔ no aba bɛkyerɛ mu because yɛ yɛhu fango ahu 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 ɛnso eh, the value is still the same. Ɛfia wo a wotwi V8 deɛ fango no wotɔ paa. Nsuom so ah V8 mede mɛkeka nsɛm bi angu obi asom mentɔ V8 bia obi mu abɛ abɛ reti me high menya nu ɔbɛn deɛ mɛtɔ. Ebi ano obi obi kura bɛtɔ bi akyɛ wo. Saa na wobɛsɛe no ana eh nti wo deɛ mentɔ ɛba mɛtɔ nyame yɛ adom a. Eh, yɛyɛ adwuma yi deɛ yɛbrɛ nyɛ kwa, ɛbɛba mu. Enti wokɔ page 16 a, deɛ ɔbɔ krataa no deɛ aba. Environment Minister nso de ato dwa sɛ deɛ nneɛma ɛkeka korɔ no deɛ ɛho bɛhia sɛ GMOs no wɔn bɛhyia ne ayɛ debate yi na nneɛma atotɔtɔ n'akwan mu. Na Asɛmpa ne CJ, yɛakan mo? Dabi. Dabi, me ɔmo nka. 7 days more. Okay, nti 7 days more yɛba abɛkan. Okay. Yɛyɛ hɔ no ɔbɛkan dan no na obisaa number no ɛfiri obi ama hɔ biem but metwɛn 7 days no akyi no ma ɛɛ nti no yɛse north eh, north east region wɔn acover 64% ɛsɛ wɔn ayɛ adeɛ 64% deɛ wɔn atwa mu half ano no nti still counting yɛsrɛ mo mo ho ne yɛnkenkan obiara ɛɛ mɛgye obiara hɔ sika bi ani nom ne adeɛ saa ma me sika ansa na wakan me no wei deɛ ɛyɛ national adeɛ ɛne ɛyɛ nti Daily Graphic deɛ ɔbɔ krataa no wonya bi a ɛne nsɛm afoforɔ bi na anɔpa yi ɔbɔ emu amaneɛ. Ma memfa Today newspaper na memfa ntoa so. Dr. Papa Kwesi Nduom ne mfonyi ɛwɔ ha, ɛna ɔse, "Enough is enough. Hopeson Adorye, wagu me ho fi akyɛ. Ɛsɛ wasopa mbesaa memfi." Nti wasue Hopeson Adorye for 10 million Ghana cedis damages, ɛna ɔpɛ sɛ ɔgye fi Hopeson Adorye hɔ. Nti no, sɛdeɛ story no bɛ unfold biara, yɛde bɛbrɛ mo. The Daily Statement. Ɔsɛ Hopeson ayɛ dɛn? Ɔsɛ wagu ne ho fi akyɛ. Da bia Hopeson gye sɛ wanya baabi angyina. Ɛneɛ Dr Papa Kwasi Nduom, wadua Dr Papa Kwasi Nduom. Na me koraa obi nkɔka me ho asɛm na me nso menkɔtwa ne damage yi. Bɛboa o kan. Afia. Meme nka ho asɛm no si o. Nkotwa ne damage. Na no ɛnyɛ bɛtɛ o. Hwɛ. Before a wadu ha a, damage ne wo ba bɛnya no ɛnyɛ bɛtɛ. Ɛka wɔ no abɔ no court deɛ, ɔnua adagye a mɛnkɔ hɔ. Aha, nti yɛnyɛ careful. Mentoa so ɔho. Yɛnkɔ, Afia. Ma memfa The Publisher ana Asɛmpa Dabi, oh, Canada The yo Publisher. Publisher nie na dumgya mpanimfoɔ kɔ page 4 a, wɔn asɛm a wɔreka ne sɛ fire service demands praises from Makola Market women. Deɛ wɔn yɛ yie deɛ, ɛnyɛ adapɛtwa mo mo wɔn aba so. Na sɛ anɔpa no a wɔn sii mu no, awi na anwummerɛ no mu nya na wɔn da so gyina mu, nti nka mo anya hwee ama wɔn no. Dumgya mpanimfoɔ sɛ nka ebia mo appreciate wɔn kakra. Ɛho asɛm da ɔbɔ krataa The Publisher nso de aba. Dr Afriyie Akoto ɛyɛ ɔsoafoɔ a ɔhwɛ agric so. Wɔsi tree crops can earn Ghana 50 million cedis yearly. Si yɛduadua nnua paa, yɛyɛ ho akadeɛ no mu a, sika yɛde bɛbrɛ yɛ afe biara no si ani ɛnsɛ yɛka kyerɛ. Ɛho asɛm da ɔbɔ krataa yi The Publisher ne deɛ no. NDC hits streets, petition Nana Addo parliament. Ɛno nso The Publisher deɛ a ɔrebɔ amanneɛ no. The Custodian Democrat no anim ha, new NPA CEO takes office, Dr Mustapha Abdul Hamid. Ɛnora ɛna wɔhyɛ n'adwuma ase, na ɛnora mmea mekenkan ne Facebook post na sɛ wɔkɔɔyɛ no, wɔne board no di kan hyiaeɛ ansa na ɔne management di kan hyiaeɛ ansa na ɔne staff no nyinaa hyiaeɛ. Na Honorable Hassan Tampuli ɛnora na ɔno nso wɔ hɔ bi, former NPA CEO, na ɔno nso wɔ hɔ ɛbɛyɛ handi ɛbɛhwɛ handi biribiara ɛde maa no. Nti The Custodian Democrat no ɛbɔ ho amaneɛ anapa yi. Saa nso na anim ha yi a, Sammy Gyamfi boycotts NDC demo. Ah, ɛno asɛm ɛhu Sammy anaa na ɔka ho? Sammy dabi, Sammy amfa aseɛ pɛ ɛ reporter ɔdakye hene kan. Saa o. Ebia na Sammy amfa wayɛ aseɛ. Busy. Sammy amfa aseɛ. Ɔyɛ busy wɛn? Sɛ nnwuma no dɔɔso. Ah, the youth are on the street. Sɛ ɔno ɔyɛ pɛ Ɔyɛ ɔyɛ into communicator. Communications. Nti nti no no. ebi at the time na ɔmo prepare releases bi ni adeɛ. Saa, ɔyɛ youth ba Ada na wo nim deɛ mi nim ana. Adwuma foforɔ bi a engage no. Yɛmfa nsi ha. Ɔsɛ Yɛmfa nsi ha. Ah, wɔn ka nsɛm fi production hɔ. Yɛmfa nsi ha. Yɛntoa so ana? Yɛnkɔ, Afia. The Herald ɛbɔ krataa no nie. Anim ha mfonini no yɛ tuntum tuntum nko a, na ne nyinaa gyina na wɔtwe awie yɛ yi. Owura Gabi ɔkɔ koraa n'agya, nti wohwɛ anim ha a, ɔbaa na ɛfɛ sɛ yie. Picture no koraa ni o, na sɛ mehu no physical mi sɛ anka wohunu sɛ ɔbaa panin na ɛte hɔ a wɔtutu ne ntoma yi. Na ɔse Bawumia supporters hoot at Alan at Gabby's father's funeral. Aden. As NPP flag bearership race warms up gidigidigidigidi. Enti ɛho asɛm da da ɔbɔ krataa The Herald deɛ a wɔde ɛbɛ nie. Ɛne ɛbɛhwɛ ntutuo wɔn mo ehuruhuru wɔn mo ani huruhuru wɔn mo ani ne nyinaa no ɛyɛ mampanin presidential race. Enya nu hɔ koraa, ɔyɛ 2020. Ɛka sɛn? Ahwɛ, ɛka sɛ wa start ntɛm koraa. Ɛho asɛm nie na Ah, yɛfi ase ehuro yi. Ehuro ae, yɛsɛ ɛnya agorɔ koraa. Na wobaa anim ha sɛ nso a, Owura Simon Osei Mensah nie. Ɔsɛ arrogant Ashanti Regional Minister justifies sending soldiers to Ejura. Yɛsɛ wakyerɛ mu, ɔno ara sɛ ne mmarima no so wɔn nkɔnkɔ yɛ adwuma na nkurɔfoɔ yɛ agye nsɛm hɔ. Ɛne ɛno a yɛn nyinaa yɛhwɛ bi wɔ Joy News. Ɛnɛ nso ɛm sɛ wɔn bɛto aso mu. Yeah, ɛnɛ 10. Nti obi ahwɛ Joy News na Adom kaseɛ yɛn nso yɛde bɛbrɛ mo sɛdeɛ ɛteɛ no pɛpɛɛpɛ. Ɛno ho asɛm. Afei demonstration no nso nie. Yɛsɛ NDC youth wɔn amfa COVID no anyɛ hwee. Demonstration deɛ ba so kaka kamakama. Ɛwɔ deɛ ɛkɔ so wɔ amamuo wei mu no, ɛnhyɛ daa nkuo mu yie. The Herald ɛbɔ krataa ma ne bɔ ɛne no. The Daily Statesman ɛna kura me na Emmanuel Adumua Bossman ɛyɛ deputy chief of staff. Ɔno ɛna nnura ɔkɔhyia demonstrators na ɔgye petition a na wɔde kɔ Jubilee House, na wɔahyɛ wɔn sɛ appropriate authorities ɛbɛ deal with all the issues a ɛwɔ petition no mu, nti ɔmo nya abotire. Definitely ɔmo ampanin nsa bɛka na ɔmo ɛwɔ sɛ ɔmo attend to issues no, ɔmo attend to, according to the Daily Statesman ɛna anɔpɛ yi. Ɛfi ayinkɔ. Daily Analyst ne deɛ wɔno nso de aba nie. Na meka sɛ ahyɛeɛ no a wɔhwɛ agric so no, kuayɔ no, wɔn nna mu. Yɛsɛ wɔn kɔ amantam bɛyɛ num mu na akuafoɔ yɛne wɔn akɔkasa di nkɔmmɔ hwɛ kwan a wɔn bɛboa ama kua ayɛ akɔnɔ ayɛ fɛ. Na ɛne nhyehyɛe foforɔ aban de ɛto n'akwan soɔ sɛ bɛboa ama nnɔbaeɛ ne nnua anyini prɔm kama na yɛanya so mfasoɔ no, ɛho asɛm ne Daily Analyst nso deɛ ɛde aba nie. Adwira Committee nso nsɛm a ɛno ɛpue mu wɔ ha no, wɔse we don't know who killed the two protesters. Ɛno ho asɛm Simon Osei Mensah nie, yɛnnim nnipa anaa nnipakuo bi a wɔn kum wɔn a na ɛretwi saa amammume no. Western Regional Minister Kwabena Ɔkyere-Darko nso na ɛde ato dwa sɛ yɛmmoa. Yeah, ɔwɔ hɔ bra Kwabena, ah, Kɔbi. Eh, wo tirim yɛ ɔda ne yɛde Kɔbi anaasɛ mmaa no gyegye yɛ so a ne yɛyɛ wɔ Kɔbi. Kɔbi, junior, junior, Kɔbi, Kɔbi. Junior, owu sɛ saa die no saa mmarima no. Wa yɛama wo Kɔbi a ne yɛama wo. Kɔbi no koraa no, Kɔbi no koraa mepɛ sɛ Asante hɔ no yɛ a yɛbɛka no Kɔbi, ba woba Fante side hɔ no a Kɔbi. Kɔbi. Saa. Ɛno no no. Aha, nti ɛyi sɛ ɔno wɔ Fante hɔ baabi, mɛfa Western region deɛ, ɔyɛ abɛn Fante no mu kakra nti wo deɛ ɛyɛ Kɔbi. Enti wɔ sɛ obiara involve ne ho ne yɛmoa ma eh, mining areas no ntu mpɔn. Ɛho asɛm de wobɔ krataa Daily Analysis ne deɛ a wo nso ɛbɔ amaneɛ no no. Well, Kwasi, ɛm sɛ de bɛsi ha. Yeah, ɛno ano no. Eh, Yɛde asi.